fiti ani asese ne din and your friend say mechanic na prophet kumichacha ma sesa me YouTube no ba bia me hwe bia ma change afro and ma ba too much GH hwe na prophet kumichacha me so me hwe Aqua Bashonko and Komawasabre Woshe me ewo too much GHSO Nana Ama Obuswa enemy na trending issues and na ebre aso say me de ebesomo ewo efide eso dane and semfofro ayete nanso akwa sesi ade etimodin sem de eya doso ewo maye emu sesi anipa din yonko poni a won fa hun se mi nwani o me dofo ni o me yire ni o dabi won wen ho se ono ne fa hun de en wo pene nije eso ade no pa na no de wo be fa kwan bia so na wa je sa pono no de ti no ho yi na ebusafo enede emunsem asema me de betum no se na mo ya kasa na mia meti ha a me de asem we betum no asem no de akame pa na ninya ne se reporter abetoja se ye agogo police officers one more answer akwache abrante ebia ne di edi segbe na segbe yi wo ye teacher ni abrante atese ye postu no eko asante agogo kro yi so se won koye akyerkyere wo ho se nkwala school mu bi won ko church ade e wo ho na wo di ne djuma se kyerkyere fo no en wo hia bayua ebi ewo eye agogo month so atese no so edin ede Felicia ana Felicity Donko na Felicity Donko no tese ono so eton ye oranges ekutuo ene ebiem so fruitful akeka ho ene wode ehye wono ano ho ene ne mame ne nua ba wo mo ewo fie na se eye segbe yi wo hia Felicity Donko yi se owo peno owo odokwan so amatese wo moti enyanti asese wo mbe ware na ware mu no yakopo ye omadom emomo enkola mienu omo de nyakopo ededu omo ene tese wo yire nankasa na sabre segbe yi etimi ahwenda mienim ahwobo nsemetukopo etimi eku ne yere Felicity Donko ene ebiem so ne mamienu mayo mienu anyakopon ede edum wo mo ewaware mu no weku omo ede efi atasefo asase so na enchiremu di nsem no echikura ne ma ensem no kra eye yade mo because according to reports no wo mo eware ewo afi 2016 emu na tase wo mo ekotena bomu na wo bie onim segbe yi ekira wo fi eye Volta region anlo na wo obi a opasumdue pa so wo mo nim ni sa no sa ni fie a wone ne yire tenu nya saa ele ne suban ete na according to ne yire ni nya ba a wodi ne chi no ni nya no obi a na wo ben ne pa ne tima sem nya otime ele ne che ni tide na ekoso e wo ne kunu entem no na wo tai se ese asese ekobo no na tai ebo na mane pa na wo kire ni nya no esene ne red ye audio recording sa enumunu na nukunu no ni no tese etwemanso gidigidi tese wo ye ja no na tese bro bi wo kra na bro afem na ni niam no na wotimi efa phone record we are no what they are sending eye ni nua ba no se won fa ema wo mame no mame so entie bi no won hu de ekoso e wona ba wem na o kire abro yi ene audio recording se ekoso a che na 2019 oba Felicity Donko ye na dwen se aware no wa the say they afno no want me entna se bi want me enhwe entna aware asara ye ono ade ne pe ko ye na ye babro no sa edekunu no nti ode koto ebusuafo anim se bo pese na wawe no yengu no eye eduana clan ene wo frimu a wode ebaye na according to report no no wode koto ebusuafo anim no wo motena se crash asset wo mudun komoma wo mutu nikunu no fo segbe se ebe ya wonya isa de ekoso awo mawawe ma wo bo na yere wo bo na de ya enkola ewo mu nti awawe ja ye de wo mu ja wawe so enkola na how do na ebom so ena ebiem so no se wo ja na yere na de won se ano wan ena ekura enkola no mo sign check on kroma wan na de enkola no ekonte be ye ensempite be ya awawe ja no wo mu twentwe so na suban na order na di ede chenere no
wonya no mu enka no wo montra se e wasomdwe no lente no enenam so emma eye Felicity don koma akwan etena ne kunu ho sa se ebusuafo abemu make binti otena ho sa na ensi ho kra wo eye afiye mu 1st November bosum ye mu eda dikan ena ebiem nso no Felicity Donko yisa suma eye audio recording sama na nyunya ba na nunu na nikunu na ejire motese wo threaten ne se wono wo beyi na fi ho pa wo be bomodian se wo be kire ne nyansa se wamfa de nyema bi a wasesa ede akobebi ansa fa mma ne chi a obeye ne sade no ama ono nso ehu na senya makro de wa hyeda ankyere mu ewo eye audio recording no mu na no ene prompt ni nwa ba ne se da bi de si ano threat no akosodo do si ana nya se obru no kwa o threat no nti akosodo do ente hu be hia se ebushafo bebe mu nti wojina sa audio no so no wanti ni nwa nka no for best 3 days 4 days kon no frɛ eye ni nwa no phone no frɛ phone na phone ko na nso obi afa phone ko so obi afa nti obo modi kra ne ma se wakɔhwɛ ne nua no ekira kwan na de ɛkɔ so ofie no wotimi akyerɛ mu ɛde akyerɛ no na wɔkɔ ofie no no ne kunu no ɛyɛ ne nua no kunu no akyerɛ mu kyerɛ sɛ ne nua no wɔn ko ntɔkwa etwa mu wie no apakere nyama ɛne nkɔla na fifie a wɔnim de kyerɛ kwan na no no se ɛba de sɛn ɛna me nua timi paki fifie a wɔn kra wo na wɔn ne fie so wɔ medu ne busu fie so wɔ medu hɔ yɛ na no asɛm no emu ayɛ nyan na no ɛna ɔno so de kɔto ebusuafo ne wɔn so ɛbɔ dɔmpem ɛkɔ fie hɔ kɔ bisa wɔn de hyɛ no ase ewo ni kunu na enu no mo bisa nsem no na eye neighbor wotifio ede beto ebusuafo ni se ebere bi atwemu no ohun se papa yi eye teacher segbe yi a obiom so say taxi driver no wakoto black polythene bag a wo yi nyama bi efini dem ho ede ato ne taxi mu de pia ho mache be 12 o'clock ede nani akere enwure mu a wo bo mu efie nche ho no na no ena ma eye busua no eye alert e raise suspicion said that be de ekoyi de ekone bone anu enu nti wo mu di akire bi se bisase o mu ko eye forest to kura neighbor yi akire ye no mo ko hu ye se polythene bag na ewo no enkola amienu ene emu mame ena yeku o mu aye do mo ahye polythene bag mu eda eye forest no ena ma asem no emu aye ye hwe violence kosopa ewo awabre mu enkofote awabre bi mu a awabre no de ekone body mu a na eko nanso se ebusia amamre ene nsem kika yenti bohu na awabre wo da so atim hwe se de obi ede akowie no ebi ede ye tribalism say eye asante for de we na nko ware anoliba nanso ni niemu no nipa mienu ene wo mu hye no munya ho ntiase ye betena bom ewa ware kwan so ni tete matimi atena bom ewo ntiase mu a de mbiem ene simu kwan se mu ntena se na eba bem na mu hwe mu ba na mu mfa odokro na mu hye ase no emfa nko biye na afi de adane ebro ni nti si wo bi eje pene se obeware na no wa bedane wo de ade bibia opepia wotumi ede ye na sa esuban we emema bitrim enu nti omutimi gina so ede high ma ewa wawre mu no ebe ya ye ntwemu pa se sia de ensem no akopie mu ewo agogo police command hono out so ma ache segbeyi awo mo etoto na no nyate de ekoi de na ezihemu enu wo mo so betina so aye se omutimi ede na kokot prove sampa wono ene di ni pabonefo sem eku ne yere ene ne mamienu se ede kotu eye enwremu na ne niemu no yemfa efutu efeme se wo kwa wawe a bisa wo bisa yenkwa wawe kwa na wo wawe mu so na ade no ba mfofu mu surprise na we na to buy na ya sesa sister enye se jaware keke utimi separation wo ho utimi kokoye hu ye na wo ma okunu ni kwan na ono so ye hu ye na ebrebe mu amasa hye biem te se ha wo entina wawe ase ma ye mfa wo nye punching bag a wo manti emewu nya ba we kra de we nya ne ba wo ne mania a wo ne okunu wo ye na wo mu ne atimi efima wo mo ahwem ka na ensem no emu aye pa na te se ade etimode ensem no adoso pa adoso mi ni se ni pastem ana asesa na ase ho mbone bi ena sese a ehye nipa kutupa se wondi bone but ebrewe wo mu de sese de nipa bi enu a obetimi didi ahye mu se nipa we dem de menkwa hye ne sa obebo me ho ba no behwe no to bia tin ayesum ti yewe ye hu ye pa ewe ya na moto mu ebusafo ene bema me kwan amamdi mesi na medi esi no so mesra wo fa wadwenkyere no esome ewe comment section ho na biem so share video we ma dofo ebusafo obi bia ewo all the social media platforms na follow yen so ewo Instagram ne Twitter @twimagh_, Facebook so @twimagh, na mo wuso makramo.